ajebo aja anya ba beduru aja ajebo aja anya ba beduru ni nyina ne sen ekobe se na otwe mienu entamunie ena manhia asetena eba so meka se santehene etena se otumfo se tutu na napia onkwa so mintimi mobu edin adindwa abrame momimu ase oteka awre ne brakro ngoma so ehia ya yebeka se nsemo no na nia edimu ntintimma pa obia asonda foma omopa atie eye brekum ahensem brekum enkunwasem firi se brekum manhene eto nananom ewo akura no da bia no akwakoye konabra adehia omo epre no na akoye se ebinum gina ebinum afa abusuanan bidum susu gina ebi susu afa ekire se emma yentimi anya emu nokore ene nia ewomu ene na akwa sesedi ya me no ekase no ajebo no 2 weeks ya meka se etwa mu no na otwe mienu ntamu ne ena kakra etwa mu no santehene ehye brekum ahemfo ene brekum oba ahema se ohia deshebrantie nti omunkofa ne dehye emre no esanse mpanifo kan se bi se akumabu a ye poma bi ehyemu na akumabu wo brekum no ache abusuani ntimi empoma bi emfa nhyemu eniti no meka se santehene kotokohene manhia ede ohye anase odeto wo anim se omonkonko yi deshebrantie emanti wo na otwe mienu na otwe mienu mu no ena meka se omugi tu mu a oba ahema ene ne hemfo ene ne mpanimfo omunyina koye na omokoye no ye nyina ye wo atwenye mu a ye twense omode deshebrantie ebeba be kire kotokohene ama yehunu se sese die brekum omososo anya adeshebrantie a obeso pomamu na obedandan brekum na afe brekum be fa ne ntoma pa afresan se yese oman ye da hono a dikanfo ni mu no oman ni se apinie eninti no ene ya me no kasai no omo ayi deshebrantie me no kasai omo ayi deshebrantie na deshebrantie no one ne hwan ahai eya akofra media enso subscribe my na like emaye mesro uwie a notification bell no waten ne on e de ama akofra media me a me di dwuma de hu kyen ame me di e de amono ba kope aduro bia enka dem no size moma yenwura ensemu ni mu na wotwe mienu ntem meka se brekum se nsem na nia eko ene nia eba ache santehene tenase ene odeto wo anim se ohia deshebrantie se ne midi kan eka ye no eni nti wo monkofa ne deshebrantie emre no na me no kasa yidie abusua no ekotu anamo anaso omudi wo muti kose ho a meka se brekum oba ahema meka se oba kokrudufo ya santoa na oni de opepepepe ye ene nokore na ompese basabasa besi wo brekum no omokohia ye no enei omanya deshebrantie a omode ne ba be chia santehene anameka se yewura otumfo se tutu otoso mienu a kotokohene na ote sikadwa so no abusua fo wani behwe na eno na aniye na ahemfo no mpanimfo no ye bisa we ya se na etse cheso hwa ebinom eye omo se nka omo pese nka omo twetwe omo ho ne no ma ewo mu ene adenade nanso we die omo kokohia aye no omo nyina anom asondwie kuruwa no na ehọ na omu ebisa na omu bisa no na abusua no akwakoye miensa na ebisusu pega ne sakasa adabi abusua no ye enan ade na sisi akwakoye miensa omu de omu nsa ekoye na nsusu no brekum oba ahema ya santo anye antum eniti hono mu ano kotokohene ene ne kasa kire se abusua no ye enan ti eso wogi omu nsa enti hono mu ano oba ahema etiase ejensa no ede kan ho ema omu nyina ka bo mu afi hono mu na kotokohene ebisa se deshebrantie ben ena omu ehwehwe se obeso brekum atrenkunwa na se obetena so se brekum manhene ene na busuani nyina de omu ti se ho ena oba ahema ekwakoyi no ye frɛ no na Kofi Asante krobia Kofi Asante se de onyanye nana aye frɛ no Kofi Asante krobia ane na chese ye yi nu ayede ne kyereye ema otimi hunu se de brekum manhe anase brekum man no omanya deshebrantie a sesei enche bia obeso akofena mu na wasai na afei no brekum
atenankunya eni brekum nananom no omu nyina ni bechi na afie no nia ofiri mu no soso no ono soso watimi akoda din esanse na akoye no ma bebre na eno na yetoto kronti hina no yehunu se kronti hine menasipo bi ewo ni minimu ayese wonte ne ho ase bibibi saa na yebesere kronti hine se yesere se watimi aba begina manhia no mane nkoye no ho si na onsa ne nyɛ se ne asi wo sampa no daabi esanse sampa omo ba ya bibibia wieye no omo firi hɔ kɔ ya no ɛna afi enne bepem na dabia no basabasaye ɛwɔ sampa nti yebesere kronti hene ene ehemfo no mu nyina mu ka bo mu a mode adwenkoro ne akoma ba akoma yi Kofi Asante kro bia se enne ono na mode na bekere kotoko hene a asese mode ne kwakosie wo ban mu anase mode ne kwakɔhye patamu enye ban mu misra mode ne kwakɔhye patamu a mokɔ akɔkyerɛkyerɛ na amamera ne amane entomafira ene se ne obehwae ene ne yekeka ho no yebesere se anidie na hobrase kwan so moma bibia enye adwobro na moma bibia asondwe emra mu na brekum emfa ne ntoma pamfira na ne ohwehwe se basabasa besi no na nani beji na obesere no ni nsusuye eni ni trimpo ni nyina no adane akọ no ano so me kan mu amahunu me mpese bebo bia din esanse ye hwehwe asondwe se ne be ya abonoman eni brekum befa ne ntoma pamfira eni na ye hwehwe abusunya akofana media nie momme yankwa ne yankonko hwe video no se ne ye course enne ewo manhia kotokofie brekum sensem no ye nidi akire pa na yatete se omode ne ekona na wotwe se nne mrepa mu no ombesa de na aba be kire kotoko hene abusunya momme yankwa ne yankonko hwe video no Asante ade bia ni wa watotwe ye yatotwe na nkofo de siesie o man ye na enne ogina ni tumi na mamre ko bia Asante kotoko hene ni tumi ni mi di ogina so za wakọ ekopa nipa fa ne bra reza na ayi ma ni nyansa ne kotoko hene na da masikadwa Kofi na da ye so de ma no ekwa koyi wode hye fefe no na bia Asante ne masikadwa ye ni aso no watena brekum ni wagu Asante brekum e de amane kotoko hene oni wantie bia ni baba akopɛ eni wetie no ono ane kotoko hene ayi ma obru bia o wanyi nipa hunu bi a ma yese ono a ne dihye anani nuakuma a ye nyina agitum se nyame boa na yenya dopa ka ye ho bom e de bonichi doma brekum bepaja afa ne ntoma pafra brekum bepaja fa ne ntoma pafra se de na chidom wo kan ma ye nyina ya na de shebranti a waboniti obi an hye de nim no mesre na waka ne ho asem kakra onim e de achira mansan wadaro Minuano metime aka ne zem se ye wo no frames ne mofra brema odi abedru ba bi owe ya ne nyame de na besi ba bi owe minyi ni se obi wo ne ho asem bi beka me de minim no from ne nkwala brema besi se na bra no dodo na na wa kwantum entiam se ahense mi na de na betena ga na be ye 2 years ne akire be minim se o wa ahobrase e na emsa ahenni no yesom na ye nyina ye wo ho a ye wo sabi experience kakra no ye de bebo ano na watime akonanim wo na heniem na wada mebru mesre ne mabusa se bibia nsi kwan dia ubetimi de bra yewra ahye ana se bra maya hoboabo a se ba besi bibi dia kire sikadwa na yeso ye beba ebeta akiri ama atiefo nyina ate ana bibi sa wo ho yewra ka kire se na wotene yensa amra nti menim se
1 week time now. Ghana ni Africa. What state no ho yes akoma akosro we can say ragu na mantie we obreku we video na we say ene mo ba o hinanim ade ba ko amehu wani e wokoto kofi na bedi wadan sense say na ase ehu fa nyina aba forma judo ama na kontre na no crash wo nyina chese o debi papa igua say no sitie makonta ni nyina ade ba ko ti afekra na ye do be so man ka mo ba se de santene wava ade ana se uru ko so aya asumdwe na bibia da fom boko no e mo do wadwene de monti asese na wo ka da fa wadaro Ye de kame da ase em say ye wura ye de yo mane ye boko kra mai because no kra ni nyame anim ni brekum em say mantie bebre keka ne a wo pe be ye wura ma ye hu say ye maame yi ne de hye no maya di na obebo ade a kire ye no wo kire ye point bi a ubetimi e de aka se nipa na ode na mawo no ebia wonne no ntimi ensom o ma ye serious ne ma sabi obi a wadi dem obi a ne tim e ka no kakra obi a wafo obi de ma ya bɔ no kwadu ana obi a wakɔ afiase emso sa ne ma na no ewura ma ye nananom a sabi o ye si hene tu hene no ete ye ho ase se nipa na ode no beba no se wonne sa charge no bia bɛbɔ no a enye wona osi hene no nti de hema de no beba no ano no enti saa nneɛma na ɔde kyerɛ yɛ enti no na ama bibia yɛ so simple amaye enti otumfo yɛ obi a sɛbi yɛ wo no sɛ o me kyerɛ amansan amamre anyegu so a yɛ de sompa na aseda kɛse pa ɛbɛma no wo ne a wa yɛ amaye nei rekuman minim sɛ yɛ obi a party yɛ di hene ho kom akyɛ enti saa bre a yɛ nya bi yɛ ntena ho kra sɛ acha na awotwe ne na awotwe mienu ye beba na ya mamre ne ehu se rekumfo na de yeso ye wo hene ti medamase Nso da se. okay we dey mo dey see hwe I mean o hene kasa o say o kire ka obi bekum tie mababa bi hwe se bekum akosem kaka ana bebia bekum free na bedu bebia die na o kare a hye mabunu titru ye mesre brekum mabunu titiro ne se brekum titene ina ye nkwala na ne ye tim se ye omo kan ne se ye asantefo se bi o ye free asokore ene koye eti ye me a se ya megina ha ya me ye chidom hene me nananom efri denchira nti sabi asokorefo no ne call brekum sabi o wo mo kwachichire kuro no e na ya ka ye koto wo mo eti dia mesre mantie no bebre wo ha ya na wo mo nti ne ma bi ase eti mesre se obi anka na komanto ne yam na ne ya yenya ohina sabi o ye nyina ye bes asante asokore yes asante asokore ye asante asokore em se muhu se ohima no asokore mampo hima kra no wo so asante asokore nti yeah nti no that is why ye sorry asantefo no enti mesre nya se obi na aboni tim se opese obeya asantini na yaye ya de a ye nananom aye koto o ma na aye chichiri ye kuro no eme ye hu se wo mo free asante asokore ene bae nti na ama na basa nti mo obi a nye na adwene se obi na efo so se bio ode okoso asante ye beto ye na da ho dada Yo na chido wadaroma mesre no mabusa se wasema wo kan na wo kan ma se bia bra won na wote ba bi e keka nsem se yera na se tu wo fom nkro wo fom yera wo meji aya santi na ko chichi na mama mu se aya santi ye pititi ndo na ade na bre no yes ya no mimi ya kala na pa mi na na ma se na na no ma ni se ye denchina fo e ko na eti ya de a sabi enye efe na ye keka se asante fo ana se musuma sa yes masante ya de a na wo ho ayi na beto so me ka na bo achi a we ya na ba bi ko nyame fa na ka eti na meti fi a me handan o ma ye nyina hu se sabi o ya asante fo ene ye kotena bi ku nti nya obi na aboni tim se sabi o be so masante isa na ti na yes na wada ma ebru wo kama se bi Ghana man nyina ti ase po se brekum suma sante pop
free tete saa na mbehu no saa na ebeto no nti saa na te enye obi na force ne say ye be ya asantefo e wo free tete na sɛ Ghana